Omanga de she me mama jo apo muteden. We ye mo de she if ye jimfo a ankra. Enjo fen so ye she biem. Na ye betwetwe nkomo kakra. Nti chuban me. Bra wanim ni eni nkomo. Ye ba betu akwantu bi. Na akwantu ya ye tu ye de adaduanan ene ye de ba betu sa akwantu yi. Na ya akwantu no ya atu ne din se. Den na ema wani je wo ho. Ana den na ema wani so. Ewo wo wabrabom. Wabrabo na wo bon wani je wo. Ana ne awowo abesi sabri wani so. Enne ye wiase ya ye wo yi. Ayesa abrabo ni tumrika dodo. Yen maame ne ye ne nanom mreson na yeni akasanoma bi te sese. Na yeni ahomatentan a obroni frɛ no website. Na woni bi won abrabom. Eno so nkyerɛ sɛ na abrabo no wo fa ne totoroto. Na mmom na bibi enhye won abrabo so bebre sɛ ne nia ɛhaw yen wo ya abrabo mu. Efisɛ sɛ ka wo ene wo fon ana wo ahomatorofo na ebibifu se ahomatorofo. Wote ha nso utimi hwɛ nneɛma a ɛkɔso ɛwɔ wiase afa na nyina. Nieye papa bone nieye fɛ nienye fɛ tuntum ana kokɔ. Na saa nneɛma yi a hyɛ nkrɔfo kraso ama wɔn so wɔde wɔn abrabɔ ɛtotototo wɔn ho a wo se akozu asapo ma kachi. Mimi a won kachi o. Efise to da bi a nneɛma aya wode beto ahomatentan no so eye nige sem nkoa. Enye saa so na obratenen. Okomboa no ya no de abeto ho. Osrewa no de abeto ho. Onipa e wo srew na wunsu no wo haw. Efise enye saa na abrabote. Se han ni wa anka esum ni ho. Inti se esum aba esese han ba. Inti se de bia wa agoro prama so wo ahomatentan no so a wo de wa ahomatorofo no yen. Se de bia onipa akon eye han kwa abrabo ni nsiye papa. Nsiye entwaye enkoye. Eni nti ene adaduanan a yetu ya si ho se. Ye de be hwehwe ya abrabom na ya hwe nneɛma ye nige ana nneɛma ye ni so no. Ne edikan eda edikan ya ye fiase. Kame ho na yentu saa adaduanan akwantu yi. Na na edikan no ne edikan a ye be fiase aye ene se ubeje wo ho atum. Je wo ho tum. Ebize wanye wo ho antum a obi eni wo beje wadi o. Obi eni wo beje watum. Ebize obi a je da mfa wo ho saa. Minia obi a mfa wo ho. Obi a je da mfa wo ho saa wo hu de a wo no besero. Uwu ya ye beba na wotwe. We yidu ya ye beba. Enu ye chin abrabo da sokoso. Sana abrabo na tenen inti wankasa ma wani nye na je wo hu tum. Enti enne a edikan a yeritu sa akwantu yi. Ni amepese wo ye ne se obefa ohuma na wafa wo twere hudua na watwere nneɛma maako edu a wankasa ema wani je wo kra no. Ema wani je wo abrabom. Ema wani je wo nipadua no. Na nneɛma du yi wo obi kan de. Ebiza atoda bi a ayesa nneɛma bone ne nkoa na ye kai. Tobo ase. Menu ya barama. Na bu kompo ko echi. Na hwe se ubenya nneɛma edu a wankasa. Wo hwe wo abrabom a
ɛma w'anigye ma waa wotimi ho sɛ wabɔ bra kakra ɔmmɔ wie yɛ de nanso sɛ wotimi nya nneɛma du ɛnɛ ɔbosom yi a yɛwɔ mu yi ɛne na abiesa akron yi a aka yi a yɛba bɛtu saa akwantu wonya saa nneɛma no a ɛbɛboa wo ayɛ susu ɛka nneɛma bɔne fa wo ho nneɛma a nhyɛ nkuran nneɛma a ebu w'aba mu nneɛma a wankasa wo kaa na wo kra nankasa koraa ne werɛ awo ayɛ susu na nyɛ sɛ yɛ kodwoo saa w'abrabɔ nyɛ kodwoo saa mpanyinifo bube bi sɛ ɔhene akatawia no ebi didi bi akyi mfato ho nti na yɛn nyinaa yɛde te ase nti ayɛ a w'ahomatorofo no susu hwɛ nneɛma a ɛnhyɛ wo nkuran susu ebisɛ mmoa wo ma w'ani nye w'asubɔ kaada ho gye wo ho tum na ka nkuranhyɛsɛm ma wankasa wo kra nneɛma anan yi a du yi a meka yi sɛ bɛsi saa bere wonya anum koraa yɛ a me nua ɛsɛ yɛkɔbɔ w'asu wanya bi anaa fiase twerɛw na yɛnhwɛ sɛnea anigye anaa yɛabrabɔ a yɛni so yi nna aka no sɛnea yɛbɛkɔ akɔsi abusuafo wei yɛ mo de hye afiagyefo a ankra makra no